mesi nyansabo akwa se obi hyase se obronsam so e vision ho a the person is a vision killer. Nipa biara ode na no ebesi wonsam ho bia no oba bible chese obonefo eye obonsam obonsam wotwi kasam ye bronsam obi a obronsam so it was the accuser of our brethren nipa wototo wano eye obonsam wonya aware no ode na no besi ho ena bema we de wonye oh wonya aware ena oba we de oyedwamanfo oba we de ogumema so obi the cross eba ho ore obonsam obronsam omakwa ejiso obewia na wakum na wasei. It is a vision nipa no ba eye normal miensa one oba bewia wo vision o ka che we ye ne se wo kan ya no okwa akoye bi oba bewia obi so oba bekum saa de na wo ye no eye ne ya ompe etu oba bewia anaso oba bekum nipa bi so ma o mekum se oye fro mo nemu mo se na ye no troka ubo so aware na asai wadwuma na asai wutieti nipa no nipa na wo ba ye na obronsam so me say nipa no ye vision killer den nyina no ba nipa susu se bonsam eyi obi asabi oye baifo obi ewie nkrimoni ana obi a oni ne gidie enyepe etrumre bia bonsam na kasa hiemu bonsam no ye obi a wo ben a wo ben nyina no so obetimi aye obi a so ye sofo kura mpa oye otwotwomucho eti abra Yesu Kristo ne bosha ba mu a wo so owu agye minum ye no nkwa Peter eyi obi a no ben Yesu Kristo pa Peter ye obi a na oda Yesu Kristo kukum be eduru se bosha no ba mu no okasa mempene o hyase bronsam so ena ho be kona ba yesi na ba yesi edi asem na Yesu Kristo ka che no wo se firi me so ko Satan obonsam firi me so ko Peter wo kasa dodo wo ye prede wo kasa dodo ada na wo besa nipa biara obo abrabom empese Nyankopɔn bɔhye ene de Nyankopɔn ka fa ho bebam biara ye bonsam obronsam so be careful was resist the devil si oboniefo no was si obonsam anokwan ene ne na de nipa bia obronsam so bia daadao they are not in for good, they are not in for something better for your life. Every devil is an accuser. They accuse you of the very good thing that you have to get. Every accuser, every devil comes to you for three main things. One, to steal, to destroy, and to kill. They are vision killers. They start by destroying your very good thoughts. Now, omakachiro no mabo wa adwen afra. Send a beya ade na wo ye no nye biem. Na emu begyan. The moment you stop, they take hold of it. Wini wenti nipa bi ba besi wo ne obusuani ntem. Hwe abusuan bebre mu otete bebrebe eyi nipa bi o hya ase de ne no e ba besisi ho an na wo fa na yo e na we na yo e na we na yo na we 2020 ye nko no saa biem nipa biara obronsam so de kyerɛw obehwia na wakuma sei emfa nia groda nyansabo akwa. Shalom.